nkoko a ewo apoi mantemu na aha adwuma ekoso pa ewo Kwahu Easter nim eye etireye emia na eye emia ti ebotire omotwene ade eye adwuma ekoso pa eno na adwuma edintintema pa ewo Easter emremu na nei PreViewGh ya bowremu se yene emia na eye tire ni bi ebe twetwe nkomo ni ebisa om se emfie mienu ni a ye ni Kwahu Easter afi Easter no san ena dwumasem eko edema om baby a ye we ye hefa baby ye we nkoko voter house area near voter house opposite voter house catch a beauty salon okay Kwahu Easter afi Kwahu Easter adwuma san ekoye Kwahu Easter adwuma san ekoye ne de afi na ye pa but na business adanye too much neta na enye too much akoye service here recap neti ye adwuma pa but won sheda hu say ye adwuma what you say but ye adwuma pa na ye in fact na ye okay na ye pa tiniche so chiri ye koye mame emma o shop ha say tina ohwe amoye adwuma na ebi wa mutimo pon be tamben right my pon tam cry at 10 you go me pon be 11:30 12 okay and shop no so ba ko wase ho akwa do mutimi adwuma ma no bo be say 2 am okay no adwuma na ye ne koyi na ye okay nti as to compare to previous Easter year dini nyina na wo de compare wo huni say when ma me di kan ka say enya sanye o eye ba say na adwuma no enye gidi ba tiska wo okay recap nti tinche se ne ama kakra adwuma ni gu ha bebre but ni eye adwuma underground okay nche sa se ne ama kakra bi na change wo madwuma no nti na ma wo hu ne gidi se recap ba still ni na ska wo nti ne koyi tinene na se ne afi ye de ne no susu se afi a ebe ni ma ba 2023 de be more than bibia okay nti Kwahu Easter na ebie tum no na wani age na mani age papa because 2020 COVID-19 and they are going cry 2021 they going kakra bi so no cry still here so start 2022 there in fact nyamia yi okay beauty salon ni abowre sene mamote no ene ubowre mu wo Kwahu nkoko ayewo apioi amantemu a ene hairdresser adwuma adwuma ekoso yie wo ho pa ene Kwahu Easter ye de awie ye ko ne madam fo yi bi yakodi nkomo ne abisa om so nti adwuma afi adwuma ekoyie ma omo fa ne ye we ase to do market baby first na ahimfie ne won so to do market okay na bia ya si aye we susu ye he bibi salon okay ti wona aye madam wa ha okay senga ka Easter dia anka kanya sabutetwa esa fonka ba ma ye ni ye nua no ma de pam anso am se coven na ba mu ntino 2 years ne e bi ye ama ho kan ko form kakra kasam so no aye style ntino obi e su sika stand wo sika ni wo nyame adom ode dom ye emi enya bi ye nse mi nua no ma ka nyina nso bi enya bi ye isan nankopon adomiti yo na sene edru Easter na nkrofo omo e blow muti blow omo e bo na styles ahodo bitimi bo atententen na etwe form ne ade as to compare to previous no afiwe wuhu ni sa no pre afiwe anya sa first na nanka Easter etimi gina mu a etimi ye duma sa wa kra na wa bread so afiwe ye wu ni sa sanse bebre complain say skasem ntene ma ya tutu ne wa mukakra ntama skanso ho ye de afiwe ye wu no bebre sa afie Easter ye metimi akafa ho ane say anko ye ifise ye de be she covid no na amambo mu nso no skasem enhye de ni ntina afie ye
ya shede ho su papa bia sɛdeɛ previous last year no yɛhu no Maradenko beauty salon. Oh, okay. Kwahu Easter adwuma no sɛn ne kɔe. deɛ mɛka ne sɛ yɛde Awurade ase. The radius, said the amphibia, any Ukraine, and yes, I did. Now, so in Kwame, the Necassin Yamia, and the many animals who are times, so young Capon. There was saying Uncle Pon, Yama, Yanama, Kakada, so only now, Saturday, Nanka, sudden coming home, said Easter, Easter, and Kayama, Yang, the best of one day at the pump. So na afiwe ankɔ ne sɛdeɛ nanka yɛn ɛhwehwɛ no nanso deɛ nyame ayɛ no yɛbɛka nyina no sɛ nyame na yɛda no ase aba mu ne sɛ sesee no ɛyɛ week camps no nti no ɛna afiwe nso deɛ mehuyɛ no sɛ dodoɔ no atwa wɔ mu ti ɛna dae ahodoɔ bebree nso ɛbaeɛ nti no wobɛhu wei ne watwa ne ti ne wadae no ne ade nti ɛno nso ka na covid ne nso so ka nti bebree na ɛsu wɔ sikasɛm nso ho ayɛ gye nti na obi wɔ hɔ no ma sɛdeɛ first na ka ɛyɛ adwuma gyina mu a no sei no afewei na ankɔ saa amma yɛ deɛ mɛka no sɛ adwuma deɛ nyame ne ma adwuma sɛ wode w'ani to nyame so a biribiara bɛdi aboa wo na ɛbɛwie wo yie